Wow. Na yɛn nketenketewa yi akɔka mu na monsan na ɛno nso mmra a, na ɛno nso akɔ akɔyɛ asɛm foforɔ. Ka sɛ, o, monkɔyɛ adwuma. Adwuma no yɛde agu hɔ. Welcome to the Political Round with me, the voice right on Ghana 70 BGH. Please like, comment, subscribe, share, turn on the notifications so that anytime videos of this nature are uploaded, you'll be notified. Wow. Na yɛn nketenketewa yi akɔka mu na monsan na ɛno nso mmra a, na ɛno nso akɔ akɔyɛ asɛm foforɔ. Ka sɛ, o, monkɔyɛ adwuma. Adwuma no yɛde agu hɔ. Owura Krampa, amanfoɔ koraa ɛka sɛ mo position wei a mo take no, ɛbɛyɛ koraa aban mpam mo nyinaa na yɛmfa nurses foforɔ adwuma. Ah, yo, okay, ɔmpam yɛn deɛ sɛ ɔpam yɛ a yɛkɔtena ase. Ɛyɛ asɛm o. Sɛ ɔnhu sɛ ɔbɛsan na ka bɛyɛ two point something billion nti ɔbɛpam yɛ apam yɛ meyɛ nkɔ. Joseph Krampa meyɛ nurse. Na wei ɔmo tu man ɔmo tu kwan firi man no mu kɔ baabi a wɔka kyerɛ yɛ sɛ yɛn kasa nkyerɛ nkwadaa no. Wobɛtumi de wei atena ase abu abu bra wɔ Ghana. Na sɛ sisi mpo deɛ aban atwerɛ akɔma UK authorities sɛ ɛma mo ma Ghana nurse bi ama hɔ sɛ wate. Ɛna ɛhɔ nko na ɔmo kɔ. Ɛna ɔmo sua German kasa bi mu ka France French. Ɔmo kɔ areas. Ɛnyɛ ɛhɔ nko na nipa kɔ. Joseph Kramba sɛ wo koraa no sɛ akwan no bie nɛ koraa wobɛgya yɛ hɔ akɔ. Oh, sɛ me mɛkɔ anka mekɔ dadaada. Ɛɛ me mma na ɛbɛkɔ deɛ wo deɛ mɛboa wɔn akɔ. Woma ɔmo nyɛ adwuma wɔ kurom ha. Ɔsɛ. Woma ɔmo nyɛ adwuma wɔ kurom ha. Oh, dabi sɛ ɔmo bɛkɔ deɛ a, ma me nhyɛ wɔn, ma sɛ ɔmo bɛkɔ deɛ a ɛsɛ ɔmo kɔ. Yɛnya yɛnya ngya total ayi koraa na yɛ OPD and emergency ayi no, na man no mu te sɛn. Ɛno nti saa nyɛ sɛ ɛyɛ yɛ dɛ sɛ ɛkɔ so saa, ba wayɛ sɛ ɔmfii yɛ. Deɛ a yɛn nso yɛmfii. Gyae saa yɛ nnyae saa yɛ a, gyae ma ne nka, ɔngyae ma ne nka. Na wo se nurses, retired nurses no, ɔmo yɛ mmerewafo a ɔmo nkotodwe nyinaa awu. Obi kita poma, ɔmo kita poma, wobɛyɛ dɛ kukuru obi. Ɛɛsere koraa kwa. Sempa FM. Na retired nurses no, ɛnyɛ wɔn nyinaa na ɛyɛ mmerewafoɔ saa o. Oh, meka sɛ wɔn nyinaa koraa bɔ mu na wɔn nyɛ mmerewafoɔ, wɔn dodoɔ yɛ sɛn? Na nurses over 120,000 no, wɔn nyinaa na ɛyɛ members of Ghana Registered Nurses and Midwives Association. Oh, ɛno deɛ mo akyɛ. Yɛsi GRNMA no. Yɛ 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 96,000. Ah, mo mo yɛ 96,000. UPNMD yɛ bɛyɛ 36,752. Okay. Others no a aka kuo nketenkete no a yɛka, wɔn nso deɛ no deɛ aka no wɔn kyɛ. Na UPNMD no wɔn nso wɔn ka strike wei ho. Ah, wɔn ka ho, wɔn na ɛsɛ wɔn nkɔ bi. Eti wɔn ne other four no nyinaa apart from DRNB yɛyɛ five. Nkaeɛ four no nyinaa sɛ wɔn nkɔ bi. Ah, wɔn deɛ wɔn yɛ adwuma. Wɔn sɛ wɔn yɛ adwuma nti wɔn deɛ conditions no a wɔn members wɔ mu no ɛyɛ ma wɔn nti wɔn follow due procedure. Ah. Due process ɛno na ɛno na wɔn yɛ no. Sese ɛno na mesi saa bɛ bɛka sɛ saa procedure no koraa wɔn follow no yɛsi yɛ nya nka capture saa de no koraa in the budget. Ɛno na yɛ yɛ hu yɛ a ɛno nti yɛ kɔ yɛ strike no. Ah, nti GR NMA no mo na mo dɔɔso. Yɛyɛ 96,000. Ei. Enti bosome June wei no sɛ eh, wei yɛfrɛ no sɛn total withdrawal ne startee 9th June. Ɛyɛ dɛ nnora. Ɛyɛ nnora. Nti sɛ nteaseɛ anyɛ adwuma na mowɔ strike ne mu ara to the end of June a, mohwɛ anim sɛ aban bɛtua mo ka. Ɛno, ɛno, labour law no ma yɛ kwan sɛ aban ntua ka. Ei. Labour law no, ɔma ho kwan. Asempa FM. Sɛ aban wɔ. Eti wɔntumi nka sɛ wakɔ strike nti me ma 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 withhold wo salary. No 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 no. Na sika bi saa no mo gye a mo ti mu mmua mo fo. Yɛ tiri mmua yɛ fɔ. Allowance nso koraa ɛbɛgye no koraa boro ɛno. Eh, Owura Krampa, ma yɛ nase. Yɛda ase paa. Na why why a nurse for how many years ni? 22 years ni. Hey, 22 years as a nurse. Ah, 22 years mu na me wei. Ah, wa rise ya ba sisi ayɛ senior nursing officer na. Den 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 kɛse paa. Nti for 22 years, wasi dan, wanya asase asi dan. Ɛno ne yɛreka no. Sɛ nka saa allowances yi nyinaa bɛtumi aboa yɛ ama yɛayɛ biribi. Ɛno nti na nɛɛsefo no kɔ aburokyire no. Ɔrekɔpɛ sika abɛsi ne dan, atɔ ne kaa. Nti me me deɛ ne deɛ, mewɔ deɛ meyɛ. But ne nyinaa mfiri yɛakatua a aban de ma yɛ no, ɛno ɛnso hwee. Na yɛ yɛ mu binom, yɛwɔ investment a yɛyɛ. Yɛ mu binom san yɛ akuafoɔ. Yɛyɛ kooko akuafoɔ, bi mu yɛ poultry, bi mu yɛ sei. Nti yɛtumi yɛ bi, but ɛnyɛ saa sika a aban de ma yɛ no ho ntia. Ɛne sɛ a woyɛ nurse na wo only source of income yɛ aban akatua no deɛ a, wontumi mfa mmɔ brɛ. Ɛne deɛ yɛ kwa ɛduru yɛn. Ei. Nti until saa mobɛ negotiate new conditions wei no, na nurse ni a sɛ owura adwuma nim foforɔ na ɔstart from the basic level na ɔgye akatua entry level salary no yɛ bɛyɛ sɛn? Oh, ɛno no deɛ menhu no outright nka, but I think it is between, ɛm sɛ gross one is about 2,500 thereabout. Ansa ne yɛatete tax afiri mu. Nurse ni no. Ae. Yɛ na amanfoɔ fii sɛ yɛwɔ sika. Ɔkɔ han dan. Dan watua advance bɛyɛ 2 years. Ɔde ne ka yɛ tete. Ɔbɛwie koraa sɛ sɛ na ɔnya ɔbɛdidi sɛ na ɔnya asɛebu sɛ mekɔtɔ asase. Ɛno nti na ɔkɔ saa micro credit and whatever things a ayɛ sɛ nursefoɔ ɛdɔɔso wɔ mu. Ɔso anyɛ ne saa, ɔntumi mmeke ends meet. Akyɛ ɔmo gye bosea wɔ hɔ paa. Aha, na ɔtete ne nkakra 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 sɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛtumi anya biribi da. Ei, in the entry level no, 2,500 ne kora afei ne yɛbɛtete no. Nti ɔbɛwie na wanya bɛyɛ 1,800. Na aka bɛyɛ 1,800 mu hɔ no me ayi. Ei. Ah, ɛno nti na yɛse temammufoɔ monsɔre nkasa nkyerɛ aban no na wɔn approve yɛn ayi no na yɛnyɛ yɛnyɛ adwuma. Nyɛ sɛ yɛn ho tɔ yɛ dada. Kɛgye kakra nso a ɛwɔ sɛ wode ma yɛn nso no, yɛntumi mpere ma wontena so saa nhye ngu. Nti entry level no yɛ saa 1,800. By the time a wobɛdu senior nursing no, na yɛ sɛ wontra 5,000 mpo. Kyerɛ sɛ ɛwɔ grade biara ne ne ɛyɛ salary a wɔde ayɛ. Yeah, that's what I'm saying. Nti ebi a wobɛdu senior, yeah, wotumi nka. Mibusa sɛ from entry level, wobɛ rise aduru bɛ senior nursing officer, for example no, na wogye bɛ 10,000 ana? Wote 10,000? Eh. Baby, 10,000 sɛn? Hey. Na deputy chief nom ne ɛfɛ de sɛ ɛfɛ sɛ deputy directors nom ne sɛ na ɔmo gye. Hey, nti wobɛdu senior nursing officer na wogye bɛyɛ sɛ 5,000 anaa bɛyɛ 4,000. Ɛmu thereabout. Hey. Ɛno kora nnuru papa. Ɛnyɛ 5,000 something, 4,000 to 5,000 something. Ansa na yɛatete tax. Ansa na yɛatete tax. Salary a monthly salary nankasa. Oh. And this for a senior nursing officer. Senior nursing officer. And that's what the bɛyɛ 20, bɛyɛ 10, 15 years wɔ adwuma nim. 10, 15 years. Na katua na meka kyerɛ monthly ɛyi no. Yɛ a mo nkyɛke, mo kyɛke from ɛfɛ sɛ ɛyɛ no ne controller accountant, mo bɛ hu levels ne nyinaa deɛ obi agye. Aha, nti na nurse foɔ tɔn parazone ne nnuro ɛwɔ ward yi. Wɔn wɔn make it saa means na wɔn ntumi survive the system. Ei, ɛnna yɛ asɛm kɛseɛ o. Wow. Na yɛn nketenketewa yi akɔka mu na mo nsan na ɛno nso mmra na ɛno nso akɔ akɔyɛ asɛm foforɔ. Kasa o, mo nkɔyɛ adwuma. Adwuma no yɛde agu hɔ.